ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat po ng mga taga-subaybay. Asumdua afri Awurade nka yɛn nyinaa. Dwumadie tiefo MCGI Dwene nnipa ho dwumadie. Yɛnam ɔdɔ kwan so ne anigyeɛ mu reto nsa afrɛ m sɛ mommɛka yɛn ho ma yɛmmɔ Onyankopɔn mpaeɛ. Ama namin na makapangyarihan sa lahat. Yɛn agya twɛde yɛn mpɔn. Panginoong Hesukristo. Awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Yɛda wo ase. Wɔ w'adɔyɛ nyinaa mu, wama yɛ kwan sɛ yɛnya asomdwie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atena ase dwoodwoo wɔ asetena yi mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nsɛm ɛbɛduru yɛn nkyɛn ne a yɛsetie ama wo mmara nsɛm kronkron. Yɛsrɛ wo ka yɛn ho. Ɛberɛ a yɛdi dwumadie yi so, na biribiara a wɔbɛhwɛ wo nkyerɛkyerɛ no ahunu w'adɔyɛ na wo nnipa a wowɔ ma yɛn. Yɛnam nnwuma yi so, yɛsrɛ wo sɛ bie yɛn akoma mu na daa ne da nyinaa yɛnyɛ asomdwie na yɛnyɛ setie ma wo mmara nsɛm. Mfa ho ne ahokyere ne yaw biara a yɛbɛdie yɛwɔ anidasoɔ. Na yɛtumi asom asomdwie mu. Na adeɛ biara a yɛfa mu wɔ asetena yi mu no, yɛwɔ gyedie sɛ ɛbɛba na awieɛ. Na yɛnsa aka daa nkwa ne dasoɔsɛ sɛ hyira wɔn a wɔyɛ w'akodeɛ. Yɛsrɛ wo sɛ daa ne da nyinaa tenetene yɛn na ma yɛnyɛ deɛ ɛtene. Wɔn a animuonyam ne ayɛyie yɛ wo dea daadaa. Yɛda wo ase pii, Agya, wɔ yɛagya nkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ang members ng Church of God International. At live po tayo. Na, ewan mo nyo na, actually, yun yun ang mga members Church of God International. Mo here live, our UNTV 37. So, ano yung nkɔmmɔdibea ahodoɔ so free MCGI International Facebook so. Na dwumadie no ɛrekɔ so online. Na yɛn yɛ MCGI Dwene nnipa ho. Kaya pagkakaisa sa bayang pinagpala, isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y binabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Mga
Minsan pa po pagbati ng kapayapaan sa inyong lahat. Ngayong gabi po ay makakasama naman natin bilang virtual audience ang ilan sa atin po mga kapatid sa MCGI o ang Members in Church of God International, Apalit, Pampanga. Members Church of God International. Apalit share them. Yɛnam from Brother Mar. Magandang gabi po, Kuya. Magandang gabi po sa lahat po ng nanonood sa gabi. Saksi po mga kapatid. Mawajo Brother Daniel. Na mga kaluluwang nabautismuhan sa araw na ito. And Yanama, one more free Apalit share them. Salamat po sa Diyos, Kuya. Magandang gabi po. Balik po sa inyo. Omani aje, asadaka Onyankopɔn. Brother Arman Kanya pala yan, diba? Hindi si Brother Arman Kanya yan, hindi si Brother Arman Kanya na motelin kan. Ikaw yan, di ba? Brother Arman, sa'yo. Pasensya na. At akala ko, si Brother Mar ngayon. Kaya nagulat din ako dahil alam mo, nasa Nueva Vizcaya si Brother Mar, no? Nandiyan dyan na pala. Si Brother Arman Kanya po mula dyan. Sa Brother Marcus of Nueva Vizcaya. Sa MCGI Apalit, Pampanga shop. Na Brother Arman, ane yenu yanum binum. I'll free Apalit to share them. Sa patuloy nating pag-abot sa ating o MCGI. At tuloy-tuloy po ang ating Wan mo binum baba kayan na fi yetumi aboy nyon ku nnipa na yɛtoa so hunu Onyankopɔn ne pa na yɛada no ase wana yɛmu yɛ ne nnipa nyinaa mu. sa ating ginanap na mass baptism. At salamat din po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating programa dito po sa UNTV. Yɛtumi de asubɔ nkyerɛkyerɛ hyehyɛ so ntɛmpa na yɛda mo ase sɛ motumi aboa yɛn wɔ UNTV so ne nkɔmmɔdibea ahodoɔ a ibang mga bagay na may kinalaman sa ating pananampalataya sa ating pong MCGI channel. At kami patuloy rin ana dwumadi mu no yɛbɛnam MCGI subscribe po ang ating MCGI. nkɔmmɔdibea yi so atumi asua hunu ɛnam ahodoɔ a ɛfa yɛ gyidi mu nsɛnsɛm ho tungkol sa iba't ibang bagay na ma afei yɛne mo akyɛ yɛ MCGI channel. Mobɛtumi ahwɛ dwumadi live ayon sa ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Mga katwirang ɛna sɛ yɛpɛ sɛ yɛn abrabɔ ɛsɛ fata Awurade Yesu Kristo asɛm pa a ɛwɔ sɛ yɛatwerɛ yɛn ɛwɔ twerɛnsɛm kronkron no mu. Wonim sɛ ɛberɛ dwane ntɛntɛm deɛ ɛnora ɛyɛ Dwoɔda ɛnso na yɛ fie da na ɛnkyɛre biara bosom no kora bɛba na awieɛ. at yung panahon o yung oras o panahon at ano ba ang sinasabi ng banal na kasulatan? Na sɛnkyerɛnne pɛn na ɛwɔ hɔ fa mmerɛ ɛnna ne mfio na dɛn na twerɛnsɛm kronkron no so wɔka fa ho. Ɛdeɛ ne mmerɛ ɛdeɛ ne mmerɛ yɛn nyinaa yɛnim adwene a ɛwɔ hɔ fa mmerɛ ho. Bawat bitik ng kamay ng orasan ay paalala sa atin na ang panahon ay enna donhwere ene nawotwe na clock no akɔne asadi biara no kyerɛ yɛn adwuma ɛyɛ mmerɛ dwane ntɛntɛm. Maraming pag-aaral ang lumabas na nang magsimula ang pandemya, naapektuhan din ang psikolohikal na persepsyon ng mga tao sa oras. Na yadeɛ no mu no At socially active, naging mabilis ang nnipa adwene a wɔwɔ fa mmerɛ ho nso ɛsɛeɛ. ang mga taong walang masyadong activity at mmerɛ dwane ntɛm. at anxiety, mas bumagal ang oras para sa kanila. Nag-iiba rin ang experience natin sa oras sa bawat Na wɔn a ɛwɔ asɛdeɛ bebree na adwuma pii ɔmo firi sɛ mmerɛ no sama wɔn. napakahaba at samantalang tayo ay patanda naman Mmɔfra deɛ mmerɛ no yɛ nyaama wɔn. ang takbo ng panahon. Na wɔn a aka no nso ɔmo sɛ mmerɛ dwane ntɛm. Kanilang pag-aaral para sa mga Ɔbɔde mo nyansapɛ adesuafoɔ adi saa nkyerɛkyerɛ yi ho adanseɛ. Mmɔfra deɛ biribiara yɛ suahunu foforɔ ma wɔn. tumatanda, naiipon
Nti emro de enya ma nkwala. Da so pro aye nyini no. Ade biara aye hunu no na ye kai na kai adwene mu. Na esane ya nkasa yesu ehunu nti adwene a ye wo fa mre ho no ebe ye ntentem. Esane ya adwene a yenim wo no se emre kɔ nanim na se emre pa ho a untumi nsa mfa mre enkɔ ne tebia dadam. Onyankopɔn ana emre ehye ne tumi ase. Wono no hyehyɛ mre. Ono hyehyɛ bre. Se onya akwanyan se wo de bɛyɛ papa Onyankopɔn na hyehyɛ mre no ama wo nya. Mmara nsɛm so se yenya papa ekyere se wo hunu mre no na se obetumi ayɛ papa. Ekyere se Onyankopɔn se wo bre ni wadaagye ni ye yen me hye wo se yes ade ewi. Mama yenkenkan Proverbs 3:27 to 28. Mebu se metimi ensan chimadi oni so emfa ye nkame de yese no bra ewo wutumi mu se wo beye enka enkyere wo nyonko se kona bra na wotena mede bema bra ewo wo ho. Ade mu da ho fan ese emfa papaye anase yiyo enkame de ese no bra ewo wutumi mu se wo beye. Yene ni eka no Galatians 6. Na se wo bra fata mama yenye nipa nyina papa Galatians 6:10. Onyankopɔn mmara nsɛm se yenye papa. Daben. Onyankopɔn wo hyehyɛ mmara. Onyankopɔn na wo ba akwanya ne ma wo se de be ya wo beye papa. Se de bonsam ahyehyɛ mmara ma wo de ya bɔne no. Onyankopɔn se ahyehyɛ mmara wo de beye papa. Saabra ko pote ni mu no obi hia papa wo se wo ye no a emfa emmo no atirimodene. Emfa papa yo emmo de yese no atirimodene bra ewo wutumi mu se wo beye. Ye kyerɛ sɛ saabra ko pote ni mu no Onyankopɔn ne wo kasa ye unim medikan aka kyerɛ wo. Enti akwanya wo obi baba ho posia oni sika odi beto amo de wasra wo no ma no na de wasra wo no ma no na de wopesa wo fam wo ho ade no na ne wo hu mfiri ne ho na se ebre bi ba na obi sra wo ho ade a Onyankopɔn ne wo kasa maka kyerɛ wo se wana wasra wo no ma wo osra wo o bi bi adba ma na ma no nti sesi ade na wo beye. Na sa saabra no wotenka wo mu ko se Onyankopɔn na ebo kwan ma akwenka wo nsa ye. At sabi nga po sa sulat ng apostol na si Pablo sa Efeso 5:16, samantalahin natin ang panahon sapagkat ang mga araw ay Sadi yakan wo Ephesians 5:16 mo hwɛ mo adaagye yi efisɛ na no yɛ nabɔne. Nti awase yɛhwɛ yadaagye yesu yi yɛhwɛ yɛ bro su yi na yɛfa saa brande yɛ papa sɛ de brother Eli kan yɛ ne sɛ wɔ bro fata mama yɛnyɛ nipa nyina papa na sɛ yɛwɔ bro fata sɛ yɛde bɛyɛ ade papa ɛne kwan sɛ yɛma no ɛpa yɛn ho na mbom abura biara yɛwɔ ahoɔden yɛde bɛyɛ papa mama yɛnyɛ na mama yɛmfa papa yo ɛmmɔ deɛ ɛsɛ no atirimɔden bra ɛwɔ yɛ ahoɔden mu sɛ yɛbɛyɛ no yɛnom ne ɛnema ne bi a yɛka ho asɛm wɔ MCGI Dwene nipa ho wɔ Members Church of God International dwumadie Wobɛtumi like ahwɛ subscribe yɛn MCGI channel
GI yɛka ho asɛm no yɛ Church of God asuafoɔ ana ɔsomafoɔ Paul yɛfrɛ no kɔɔ mu mmara nkyerɛkyerɛ afutuo ne ɔbra yi nyinaa yɛkyerɛkyerɛ no Onyankopɔn asafo mu ɔtɛ ne Paul sɛ Paul Kristo Yesu hwemafo a wɔnam ne so afrɛ no yɛkɔma Nyankopɔn asafo wɔ Korinto wɔn a wɔte wɔn ho wɔ Kristo Yesu mu afrɛ wɔn sɛ wɔmmɛyɛ ahoteefoɔ Paul a yɛfrɛ ne ba Nyankopɔn asafo no mu no asɛ wɔn a wɔte wɔn ho Kristo Yesu mu afrɛ wɔn sɛ wɔmmɛyɛ ahoteefoɔ ne wɔn a wɔn nyinaa wɔmmaa nyinaa ne wɔn a wɔbɔ yɛ ne wɔn nyinaa awura Yesu Kristo din wɔ mmaa nyinaa ɛno nti sɛ yɛpɛ sɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn sɛ wɔmmɛyɛ ahoteefoɔ no yɛka wɔn ho a mama yɛne nnipa a yɛfrɛ wɔn wɔ mu no ɛyɛ beaeɛ yɛde yɛ ahoteɛ wɔ Nyankopɔn asafo wɔ yɛfrɛ wɔn sɛ wɔmmɛyɛ ahoteefoɔ ay siyang dapat na makita sa mga lingkod ng Diyos, sa mga Kristiyano na tinawag sa loob ng Iglesia ng Diyos. Sa 3:15 ng unang Timoteo, sa subano na wasi yung nung Kristofuo mu ay upang maalaman mo kung paano Agaro 1 Timothy 3:15 asɛ bia mekyare a wahu me sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔba wɔ berɛ a Onyankopɔn fie ɛyɛ Onyankopɔn te asefoɔ no asafo nokora dum ne nyinasoɔ no mu Nyankopɔn asafo a yɛfrɛ Paul ɛkɔɔ mu no yɛwɔ ɔbra bi wɔ hɔ no mu a wɔn a ɔbɛyɛ ahoteefoɔ wɔ Nyankopɔn fi ne ɛhunu no wɔn mu ɛyɛ Nyankopɔn asafo no yɛnom ne nneɛma a yɛreka ho asɛm suban ne wɔ berɛ a yɛhunu wɔ Nyankopɔn asafo no ɛnyɛ mmaratefoɔ nko ne atenenefoɔ wɔ Nyankopɔn ani Romans 2:13 ɛfiri sɛ ɛnyɛ mmaratefoɔ ne atenenefoɔ wɔ Nyankopɔn ne mmom mmara no si diifoɔ no bɛbu wɔn bi na ne sɛ nti sɛneɛ ɛyɛ adeɛ wohia sɛ bɛdi mmara no soɔ na Awurade Yesu Kristo ka no Matthew 28:20 wɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn ne deɛ mahyɛ mo nyinaa so na hwɛ mene mo wɔ hɔ ɛna nyinaa dɛkɔsi wiase awiiɛ sɛ wopɛ sɛ wotie na wohunu yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a yɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ Nyankopɔn asafo no mu Members Church of God International Nyankopɔn yɛ adom a September bosome da ɛreba so yɛbɛhyehyɛ September 5 yɛde ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm bɛhyehyɛ so mmara nsɛm a yɛde yɛ adwuma wɔ Nyankopɔn asafo wɔfrɛ Paul kɔɔ mu na hɔ no yɛakyerɛkyerɛ ne suban no wɔ berɛ a ɛwɔ sɛ yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn asafo no mu na mama yɛnkan bi 1 Timothy 3:15 na sɛ bia mekyɛre a woahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbɔ wɔ berɛ a wɔ Nyankopɔn fie yɛwɔ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokora dum ne nyinasoɔ no ɛno nti ade a ɛyɛ nyinasoɔ no yɛ Nyankopɔn asɛm ne nkyerɛkyerɛ no ma wɔbra pa sɛdeɛ ɔmotɛ ne Paul ɛkaeɛ no na hyɛdeɛ wɔde maa Timoteo 2 Timothy 3:15
Na wade awufro mo frasi ni matwere kronkron no a sa iyo sa ikaliligtas. ebetumi mo hunu Pananampalataya nyansa Jesus. Ang lahat afagide mo akɔ Kristo Yesu mu. inasihan ng Diyos ay mapapakinabangan Atwere nyina sa pagtuturo firi Nyankopɔn home mu sala na ɛyɛ mankyerɛkyerɛ sa atɛnyi atene upang ang ɛtenene mo tao yɛn. Diyos ay maging sakdal, tinuro ang lubos sa lahat ng mga Na gawa Nyankopɔn nipa yɛ pa a wasiesie no koraa ama nnwuma pa nyinaa. gawin sa loob ng bahay ng Diyos ay itinuturo batay sa mga aral na nakasulat sa banal na kasulatan kung paanong ibig ng Panginoong Na Kristo adwuma a ɛwɔ sɛ yɛn no wɔ Nyankopɔn fie no kanyang mga kautusan yɛkyerɛkyerɛ yɛn ni Pablo sɛnea Awurade Yesu Kristo ng wika ahyɛ na sɛ yɛni ne mmara nsɛm so sɛdeɛ ɔwɔtɛ ne Paul unang Korinto ɛka sɛ bi susu sɛ wɔyɛ wodiifo anaasɛ honhomni a na sa inyo'y Or 1 Corinthians 14:37 ma ne hunu sɛ deɛ merɛtwerɛ mabrɛ mo no yɛ Awurade ahyɛdeɛ. na ating tutuparin utos ng ating Panginoong Hesukristo na dapat Na mmara nsɛm a yɛde bɛyɛ adwuma no ng Iglesia ng Diyos Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛno ne adeɛ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ gyidie nyinasoɔ. mga aral, mga bagay Na kinasihan ng Diyos na masulat mmara no yɛ nneɛma a Onyankopɔn ahyɛ sɛ sa tubig. yɛmfa nyɛ adwuma wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Hindi natin inilalabas Yɛn mu ne nneɛma a Onyankopɔn ahyɛ sɛ sa ng unang Korinto yɛntwerɛ. Onyankopɔn mu wɔ ne na hɔ mmɔborɔ mu. kapatid ay ini Ɛno ne nneɛma a yɛsua ne ne kwan sɛ yɛkɔkyerɛ sɛ deɛ ɔnkyɛ ne Paul ɛka no 1 Corinthians 4:6 na ɛka sɛ anuanom mo nti na mede yɛsɛ mɛtɔ me ne Apollo hɔ mekyerɛ mo sa mga na moasua yɛn susulat sɛ mɔre nnwene ntra deɛ wɔatwerɛ no ay huwag na mo mu bi ahoahoa ne ho ne obi ani asie. buklatin po natin ang ating mga Biblia at atin pong subaybayan. Pakinggan po ninyo. Mama yɛmmue yɛ Twerɛ Kronkron mu Makinig lang po kayo at kayo na yɛnni aral at yɛde buklatin sua akyi. Yɛreto nso afrɛ mo a montie mga Biblia na monyɛ nhwehwɛmu na mama yɛmmue yɛ Twerɛ nsɛm kronkron no mu. at kung atin naman pinaniniwalaan, ito ba ay ating Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ahunu saa nneɛma yi. buhay? Siyang atin Na sɛ pong panuntunan at hindi po tayo yɛgye di sɛ sapagkat ang ɛyɛ saa nneɛma nyinaa wɔ yɛn abrabɔ mu a sulatan ay siyang magiging gabay natin upang magawa yɛn bɛyɛ yɛn akwankyerɛ ɛfiri sɛ akwankyerɛ a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu no teachers o mga guro ɛno na ɛbɛtenetene yɛn yɛtumi ayɛ Onyankopɔn apɛdeɛ. magulang ng ating mga anak. Alam niyo kung minsan Ɛyɛ a wɔka sɛ akyerɛkyerɛfoɔ a wɔ sukuu mu no wɔn ne awofoɔ ɛtɔ so mmienu ma yɛn mma. ngayon ng mga bata doon sa Ɛtɔ da kaya mas marami ang kanilang a mmɔfra no sɛ mmerɛ pii wɔ sukuu mu wɔne akyerɛkyerɛfoɔ no sɛ mmerɛ pii wɔ sukuu mu. paano ba Nti wɔne akyerɛkyerɛfoɔ no atumi di nsawɔsoɔ. Nti ebisa yɛn kuromfoɔ no mu bi. ang kanilang mga sagot at pakinggan din naman natin kung Na ɔkwan bɛn na yɛfa so sinasabi ng bɛyɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa. Wɔn ano yie no bi nie. Para sa akin, yung isang mabuting guro ay yung nakapagbibigay ng Ɛbɛ deɛ kinakailangan na malaman ng kyerɛkyerɛfoɔ pa paghahanda ng mga ayɛ obi a otumi ma kung saan kung Diyos si Diyos asukuu nkwadaa no deɛ ehia sɛ wɔnom ehunu. classroom. Kailangan meron kang time sa pamilya din. Kailangan balansihin. At Na sɛ yɛkyerɛ i-measure nkwadaa no adeɛ ɛwɔ sɛ nya mmerɛ nso ma abusua no. sa ilang taon na Na babalik deɛ ɛboro soɔ no mag-aaral at magpapasalamat sa Diyos. Kaya gaya ng experience ko na after 25 years, hinanap talaga kami. wobɛtumi asese ahwɛ. Dalawa- Na mesua ahunu no 25 years akyiri. Nakabigay kami ng impact sa kanila. So
consider ko na naging isang mabuting guro ako? For me, ang pagiging mabuting guro ay laging isinasa puso ang kanyang ginagawa, no? So, ako as a guidance counselor and at the same time, I am also a teacher, I always put a big heart. May a counselor and a futufu, mesansi ya chirechirefo. Eti awasa mesme dan heso pedi chire suku nkwadaa no. Na brokro no amu no. Mesanso ehye adesuafo ni su nkuran. Good moral values. Simply lang. Na watumi akyiri amofra na de mo abaye adesuafo mapa. Awasa wokyere usuku odwene usuku amofra no ho. So wodwene won ho a. Usuku amofra no betumi ahia ne oma. Wana ni beje so beko suku. Omere ne wada agye nyina. Empo office kurampo no ye ne bebro so na dem fa so abre suku nkwadaa no na so betime suku kyerɛkyerɛfo mapa wase kyerɛ nkola na de yese na de awase nipa nya akoma edimu menima ho kyerɛ ya kyerɛkyerɛfo fam nkanka ba suku mu na de kyerɛkyerɛfo pa ate sɛ anɔpa dane de nyina wayɛ krado so wabɛkyerɛtene amofra no nyɛ de ehia wɔn mo nko so wɔn wɔ amane a awɔsɛ dane de nyina wɔkyerɛ ogina ho sɛ ɛna wɔbɛbɔ wɔn twidɔm egide sɛ sɛ wɔbɛyɛ kyerɛkyerɛfo pa anya bretia wabi ana yede ye uhia mmerɛ modene bɔne animia bebre na yetumi ama yama no daache mmapa na awofo no na wɔsɛ yɛ kyerɛkyerɛfo a odi kan ama wɔnema enti ebra wɔn musua no wɔnkyerɛ nkola no ne ɛyɛ ade papa ɛwresɛ ɛbɛka wɔn ho abra wɔn isha na po se wɔn munyini kura no a adaso ka wɔn ho ha ba yɛ mofra pa na yermo ne na mapa yeshia efri twere kronkron mu na sa kyerɛkyerɛfo de yawo subabi wo hono mo a retete nkola na yede hye won mu ente adepa yenimo no ebewie won yie enim se bewie won yie no mama yemfa emma won mo atirimo de yemfa ma won na yawo bia ne ankran subane ne yoye nkola na nso wɔn nso adwene ne wɔn nyansa na ekutawo nti awase yɛda homobro ne abadae adi tikyerɛkyerɛfo pa de anya suku dan mu na yɛkyerɛ sɛ yɛkyerɛkyerɛfo pa ene yɛwɔ apomodene amane a ɛkɔso na so enamanfo so honhom boto amanfo adwene eboto nti ahobrɛaseɛ kwan so mɛyɛ kyerɛkyerɛfo mapa na matumi aboa saa ne pɛyi na mabrɛ wɔn daso ofre sɛ anyɛ hwee no sɛdeɛ bɛyɛ wɔbɛhunu sɛ neɛ wɔkyerɛkyerɛ ne yɛ nokorɛ no mama yɛwerɛ so ɛmfiri sɛ dande bɛbɔ mpaeɛ yɛde yɛ nnwuma nyinaa bɛhyɛ wɔ Onyankopɔn nsa kyerɛkyerɛfo pa ɛyɛ Awurade Yesu Kristo ne Agya Nyankopɔn na sɛ
ya kasafa atwerɛfoɔ ho a ɛde Romans 2:20 ya ka mmara nkwasea fotufoɔ nkɔkɔ akyerɛkyerɛfoɔ ne sɛ wadɔre wɔ mmara no mu afei wa wɔkyerɛkyerɛ wɔ bie no wɔnkyerɛkyerɛ wo ho wa wɔka sɛ wɔ wie adeɛ no ɛna wo wie adeɛ yi ahai no so mɔfoɔ Paul pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ yɛdi kan ɔkyerɛkyerɛfoɔ deɛ wona awɔ sɛ wodi kan esua na wode deɛ wɔkyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ no nso yɛ adwuma na sɛ wɔn wɔkyerɛkyerɛ wɔdɔ obuo tema ne abadaeɛ a sɛ wɔna wɔkyerɛkyerɛ asundue a wɔkyerɛkyerɛ sɛ ma nkurɔfoɔ nyɛ tuturu asɛm a ɛne ɛni kwan sɛ wo a wɔyɛ kyerɛkyerɛfoɔ no nso ɛni kwan sɛ yɛhunu atuateɛ ɛwɔ wo mu menim sukuu kyerɛkyerɛfoɔ bi a wɔbufuo ano mato chalk eraser anade abɔ mmɔfra no wɔn di wɔn atɛm nti ntɔkwa no hyɛ ase fo kyerɛkyerɛfoɔ no so na daa ne da nyinaa no wɔn bu ofu no wɔ teatea mu ɛte sɛ nea wɔno abrabɔ ne nneɛma nyinaa mu ɔno deɛ ɔyɛ amarado anaasɛ ɔyɛ poosini no ɔhyɛ nkurɔfoɔ so ɛnyɛ kyerɛkyerɛfoɔ deɛ ɛwɔ sɛ abrɛ ne abrɛ nyinaa ɔwɔ ne tebea papa mu abresɛ ka no twerɛ kronkron mu sɛ ɔkwasea abufuo ɛdaadi ntɛm na so wɔnyansafoɔ deɛ ɔhyɛ n'abufuo so nipa deɛ brɛsum ne bufu da so ɛyɛ bɔne sɛ wobo befu sɛneɛ ɔhene bi bu afu anaasɛ mmɔfra a ne bu afu na woprapra nkurɔfoɔ Proverbs 29:11 asɛ ɔkwasea yi ne honhom nyinaa di na wɔnyansafoɔ dwodwo ano ma no ka akyi ayɛ sɛ bia wɔyɛ kyerɛkyerɛfoɔ nti wɔwɔ sukuu mmɔfra no so tumi te Wobɛtumi ɛda w'abufuo nyinaa di wɔ nipa so na ofiri sɛ wɔyɛ wɔn sukuu nkɔda nti Wobɛtumi ayɛ wɔn deɛ wopɛ biara wotumi di na wɔfoɔ atɛm keka nsɛm yɛ a yɛ akyerɛ mmɔfra no na mmom sɛ akyerɛkyerɛfoɔ deɛ sɛtie a ɛbɛyɛ ama nkyerɛkyerɛ no ɛne asudie na wɔsɛ daadi wɔ yi mu na saa kyerɛkyerɛfoɔ deɛ mɔna ɔdwo ne ahobrɛaseɛ adi Yesu Kristo yɛ kyerɛkyerɛfoɔ asɛ mo ama yɛ adwuma nyinaa bere na wɔasɔ mo ne so nyinaa mommra me nkyɛn mama mo aho momfa me konnua nto me ho momfa me konnua nto mo ho so mobɛnya ahome ama mo kra kyerɛkyerɛfoɔ kɛseɛ abere nyinaa yɛhunu ɔdwo kyerɛkyerɛfoɔ kɛseɛ ɛyɛ obi a ɔdwo kyerɛkyerɛfoɔ yɛ kyerɛkyerɛfoɔ deɛ ɔbɛyɛ biara baabi a ɔwɔ biara sɛ ɔwɔ fie sɛ wada o sɛ wonanteɛ sɛ wɔwɔ kasa wɔyɛ kyerɛkyerɛfoɔ na ɛwɔ sɛ abere nyinaa so ma w'ani da hɔ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ deɛ ɔdan hwɛsoɔ adi kyerɛ nkurɔfoɔ bɛsua biribi afiri w'anammɔntuo mu wɔ kasaa mu kwan a wɔfa so siesie wo ho ɔkwan a wɔfa so keka wo ho ɔkwan a wɔfa so di w'akɔneaba ne ɔkwan a wɔfa so kasa kora mpo no ɛwɔ sɛ nkurɔfoɔ hunu a wɔsua de firim nti kyerɛkyerɛfoɔ deɛ ne nipadua nyinaa ne suba ne biribiara kyerɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ wɔ sɛ kyerɛkyerɛ afoforɔ nso ɛno nti Wobɛtumi ada Awurade Yesu Kristo nhwɛsoɔ adi pag-aanyaya sa lahat ng ating mga taga-subaybay na atin pong subaybayan ang iba't ibang na akakayerto sa afrɛ yɛtiefoɔ
some of the MCGI channel dwumadie bedi dwuma Wobɛtumi subscribe Wobɛtumi ne nkurɔfoɔ akyɛ dwumadie wɔ UNTV so ne social media platform ahodoɔ a yɛde dwuma so na yɛbɔ ho ang iba't ibang mga programa na maaari naman ninyo pong mapanood kagaya ng ang dating daan, Truth in Focus at iba pa pong mga pagtalakay ng mga katwiran na sinasabi sa banal na kasulatan. na Truth in Focus and also dwumadie a yɛde yɛadwene edi akyi na Kristofoɔ si ne mu no ɔkwan bɛn na abɔfra bɛfa sa bɛyɛ abɔfra pa ama n'awofoɔ na yɛn bɛyɛ Kristofoɔ si ne no mu nsɛm na mea me so bio Jason na me mafi wo ang anak mo malapit nang maging ganap na field. Ena mabebre no na asisi a uni mo ho hwe mpo bio Diba sabi ko sa iyo dati oba aba ba yesini obetwa sini konti na lang. so medikai aka kyerɛ sɛ wabra bo mu nsɛm de betwa sini Isa na anche bi ba bisi ko sa school ay gumawa ng isang na ena man mo ba kwa hwɛ ne mo afi me ho sukuu mu sɛ menye nkratasɛm nye sini ng isang mabuting yana asɛm tie na ba besua ne awofoɔ pa asakyerɛ ne sɛ mga respondents ko kasi di naman na kita pwede ma-interview. na mɛsewa sayang wɔ fa no wala ka dun. ɔmo na ɛbɛyi ano nanso mentumi amɛtoto wɔ no mɛsewa ka sɛ Pero I disagree. ɔmo nyaayɛ a Ramdam ko nka wɔ ha yi na nandun ka. awusa wo na nka wɔ nsɛm pii a wode bɛka Ito at tita, neɛ mɛka no so megyedi sɛ wowɔ hɔ sabi ni Tita Lisa, ang mabait na sɛ mehunu wɔ na na makae wo ante Liza ɛka sɛ ɛnapa ɛwɔ abotere ɛmfa wo ne sɛ de abɔfra no na so yɛ dene sɛ fa wobɛnya ne ho abotere ang mabait na magulang. na Auntie Joyce and ka sɛ awofoɔ pa ɛyɛ adwumadene wɔbɔ ne ho mmɔdene ɔma deɛ sɛ ne mma Ika nga nung Tito Reynald, Dapat marunong dumisiplina. na wɔdwene ne mma nkɔ soɔ ho na akere na sɛ awɔ sɛ wohunu kwan fa so ɛde nteteɛ pa tete abɔfra no na sɛ abɔfra no nyini a ɔma mɛdane amanneɛ wɔ mpɔtam na mɛwɔfa baako nso ka sɛ napa deɛ higit sa lahat, sabi nilang lahat. yɛboro no nyinaa so wɔ no Dapat ɛnapa suban pa gagabayan ka. Yung palalakihin kang ɛne sɛ ɔkyerɛkyerɛw na wɔtenetene Pero sa lahat ng sagot nila, ɔkyerɛkyerɛw na ɔde Nyankopɔn kyerɛkyerɛ tetew lahat ng criteria, wɔhwɛ wɔn ano yie no nyinaa baako pɛ ne bɛtumi atwa no nyinaa na ɛyɛ wo ikaw yung hindi na nagpahinga, ɛyɛ wo na wonyɛ w'ahome ang mga pangangailangan namin magkakapatid. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛma yɛn deɛ ɛhia yɛn Ikaw yung ɛyɛ wo alinlangan na sawayin ako na wontwentwɛne wo nan ase sɛ wobɛtenetene me anaa wobɛtea me na matumi asua ade oo. Tama rin naman si Tito Mel. na mewɔ fa Merlin Malilimutan deɛ ɔkan no yɛ nokorɛ sarap mong luto. merɛ remfiri
onua ne da onu amami. Sa buong buhay ko, ma. Ni minsan. Meron kwa na nyina. Ako muna. Pwes, ako na lang ang magsasabi nun. Ako muna ang bahala sa mga kuya ko. Menteda. So, waka se. Mo bedi kan ya didi. Mahwɛ me nuanom so. At ma, ikaw ang nagturo sa akin. Na maame, ayaw na wokyerɛkyerɛ me. Oni kwa wɔ sɛ meda no ase wɔ saa no ma nyinaa mu. Ako muna ang magpapatuloy sa mga nasimulan mong mabuti sa kapwa. Na mɛtoa so ma yɛ nnwuma pa a wohyɛ aseɛ sɛ woyɛ aboa yɛ nyɔnko nipa. Labis kong ipinagpapasalamat sa Diyos at ikaw ang naging aking ina. Meda wo Nyankopɔn ase bebree sɛ woyɛ me maame. Mami, medɔw yie paa. Na menim sɛ wankasa mu nso wonim. Menim sɛ wankasa mu nim sɛ medɔw. Ikaw ang pinaka-the best na mommy for me. One anɔpa mami. Sino ka? Kaya ohay. Kahit hindi mo na ako kilala. Nasa yun po, pongka mi biyo kura no a. Ako na ma. Ako na muna ang bahala sa'yo. Mami, mehwɛ wo so. Ganon din naman sa magulang. Na kaya mo iginagalang ang magulang. Nasara so na. Atia wɔ awofoɔ fam. Wode wubu mu awofoɔ firi sɛ ade yɛ so wɔ Nyankopɔn ani. Wobɛdi wɔ mman ne mu kan. Wobɛnya ne ho abotere. Wobɛyɛ adwuma ma wo ba a wɔdɔ no firi sɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm. Wɔyɛ onyɛ ma wo ba nko a na mmom Nyankopɔn nti na wɔyɛ. Na ano na yɛ adwuma yɛyɛ ɛne ade de adwene bɛdi akyire a yɛna akatua remmɔ yɛfiri sɛ wɔ Nyankopɔn na ɔyɛ yɛn mu adwuma ka no Ephesians 6:8. Na monim sɛ papa a obiara bɛyɛ no akwawo adehyia wo ano ho akatua na wɔbɛnya no wɔ Awurade nsɛm. Sɛ bɛdi Nyankopɔn ne mmara nsɛm so a ayɛ mmara nsɛm ma yɛn ɛnyɛ nipa bi nti na yɛyɛ. Nyɛ sɛ nipa no a yɛdɔ no nti nko na yɛyɛ na mmom yɛade a wɔ Nyankopɔn ahyɛ sɛ yɛnɔ nipa no yɛde obuo ma yɛ awofoɔ firi sɛ wɔ Nyankopɔn ahyɛ sɛ yɛmfa obuo ma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsɔ Awurade ani. Yɛbɛyɛ setie ɛfiri sɛ yɛtumi asɔ Awurade ani adi kan. Na afei wɔ awofoɔ ne wɔn mma. Na ɛyɛ sɛ bɛsɔ wɔ ne nanso oni kwa wodi kan na bɛsɔ n'ani no yɛ wɔ Nyankopɔn. Na yɛn mo yɛ nsɛm a ɛwɔ akatua. Aha na wɔ Nyankopɔn atɛntene ɛyɛ adwuma na sɛ wɔ Nyankopɔn atɛntene yɛ adwuma a yɛnya yadeɛ korankoro
wɔyɛ no nkotahudie ho sɛ awofoɔ ne ɛna sɛ ɛbɛnya nteaseɛ tema ɛbɛnya wɔdɔ amema yɛn ho yɛn ho ɛwɔ sɛ yɛn ɛyɛ wɔ Onyankopɔn no mmara nsɛm mene da so ne sɛ yɛn nnwuma yɛbɛyɛ nnwuma fapem yɛreto nsa afrɛ mo Nyankopɔn yɛ adom a September bosome da ɛtɔ so enum yɛbɛhyɛ aseɛ asua Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm foforo na yɛreto nsa afrɛ mo na sɛ Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛyɛ na subɔ nkyerɛkyerɛ foforo na yɛba abɛhyia wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm ɛfiri Twerɛ nsɛm kronkron mama yɛntoa so na yɛni nkɔmmɔdibea so wɔ UNTV so na yɛtu yɛn ho agu mmɔntene so akɔyɛ hwehwɛmu sɛ wɔnifrɛni bi bɛn wo a na ɔpɛ sika na sɛ ne sika kita no wɔhunu ne ɛsua na wɔhunu ne ɛso a ɛdeɛ na wɔbɛyɛ nti ɔma yɛnkɔyɛ nhwehwɛmu ɛ Kailangan ko pa palang ipabara itong 20 pesos ko. Na pasa mesesa mesika yi kaya 20 cedis ni pasa mesesa Ayo po. Ayo. Obi wa hai. Papa, pwede magpa. Sinsilyuhin ako 20 tibe. 20 na ako. Na pasa mesesa ay 20 pesos belly ayan sika ketuwa. Ha? 50 cedis and 20 pesos. Anyway, madawasi. Kabalo na ko murag na sa iko ano buta. Minim se na ni afira. Ne ho ye memabo. Erisa ha na kai abo no nto so opansisa. Ne ho embobo na awose ya ma wonu ho ye embobo ebinum suru won. Mesra o msika sisama mi 20 tabi 100 cedis enye 20 cedis me hiya sisa na kama de afro kai Asang 50 ani ma'am? Akin 20. ente masisa ma wa ye nketewa ama 50 20 50 and 5 million. Na okay, sa mesra mame sisame be 20 cedis mame is no kuta 100 cedis. Nti mabona mane se sikane kuta no nya 20 cedis. Ye me amani hu ade na wasa mechanic no kra na kire. Wo ko hin. Ka person kama sisame sika ye na ketwa. Me 20 cedis sisama me na ye na ketwa mame.
That be only 20 cities, 100 cities. Eh, na wokro. Ubafa kaya na. The 10 pesos, 20 cities, 30. Aka 10 pesos. Tingko na lang. Salamat kayo, te. Tama na. Ay, salamat po. Kailan ka na? Opo. Salamat po. Jepe. Makasakay. Yara po, matusak ko din sa kong kaila. Nalapas mong gugod. Sige po. Eh, na ubafa okai. Ana bafa o trotro. Me twam ko fa no ho, me da ase. Okwa no aba. Na o sane ba mi nchen. Isa no fa kwa no oko. Se open sisan. Bibisa na se sika hin no wo. Okacha me so kuta 20 cedis. Na so me hwe ni sika no na 100 cedis. Njo kan se ode peke sika. Ne ho ye me mbobo. O hunu ade. Pamasahe. Onong kwana ne nam jino ho ye ma roho. Tinuntuhan lang sa uban, luoy kaayo. Tuwe ne ke sika. Kimoon sa bantao. Na se bi no mo so hunu ni sisi no e. Tabangan po nila ang tao na yun, ana. Buta. Ininemos. Na se bi no po sisi no kra no a. Inana po din mga taong uban makakuha niya. Atubang. Dili binuangan. Porque kay inana, imurang binuangan, dili po inana kay maluit sa tao, maras na to. Anya se bi o ote sa nti be sisi no. Awase ne enyo ko ne partner asumdwemu ma ye sisi wo. Lo hun si yo. Ana no akwa theater. Pakambira ko ani akong 20, ma'am. Na sasa mesi kai mami. Pakambira ko 20 akong 20. Ahe na wo hia. Me pe kwanse. No 50 pesos pe. Eno ya 5 pesos. Ipasa masasa mesikan. Asbat ni saya sikai ya kwa kotade. Anya he. We 17 pesos. Sige po. Bantay, mahulog ka diya. Sige po. Bantay, lalong na diya. Opo. Kung siyo. Nako diri nagtindog. Yan ingon man siya nga magpa-change daw siya 20 daw. May ginawa na merhe. Naman ko diri coins. Kasi kinanglan. So kasi ese sande si kanman na may wo coins. Pero wala ni kabot 20. Kuan lang 17 lang. So sige mong kinanglan. Tuwe niya 17 pesos. Until OJ. Nasa yo bibia de bema obi ayam fama wo. Mama yan sre nyonku nipa. Sewa yo hieni yo. Ebinom ni afoforo. Edi agoro anamufra. Npa wonu ma didi dem we so e kan Nyankopon ne mmara nsɛm. Tekra konkone ka se eno menka die odada eno menka die oma woni frani fum kwan ma hunu obi juma adidi bia bia agidi wura o sika bibiri so yeni frani na akokora no akwa akwadwonso
Nti oboafo no kan se fo ani kire ha. Na man de ni kire be nipa dom wo na akokora no enim se ogina nipa dodo na nimu na wo dwonso. Nti kwamode anifrafo omudi anifrafo ho agoro. Chiwadi kra wapam dada ni. Deuteronomy 27:18 eno menka de wama wo ni frani fum kwan. Na wama no nyina enka se amen. Onyankopɔn bɛdome nipa biara wama wo ni frani fum free ne kwan so. Wama yenye se Yob kan ne enwoma mu Job 29:15. Meye wo ni friend meye ani wo mema wo ni frani. Na meye enan enso ma apache. Se wo bi wo ni frani a emfato ho wo ne se wo tware kwan mu a tenetene no. Wama ye mo awo. Na enifrafo nso. Ma wo no so bi wo ni frani afoforo edi wo na to every say wo nte asem. Leviticus 19:14. Na eni wo na tem na nya sunti bo enome osutifo na emfa sunti dua enti wo ni frani enim na suro Awurade suro wo Nyankopɔn meni wo ni frani trakɔnkɔ ne se enome osutifo na emfa sunti dua enti wo ni frani enim eni na tem say wo Nyankopɔn wa chiwade. Patuloy na tinatalakay sa iba't iba pong mga uploads natin sa ating mga social media platforms. Na yer man niyama dani dagi na ye chire no yen dwumadie kasama ng ilan po nating mga kapatid. Awe nkɔmmɔdibea fidi steady Chapter sa ating virtual audience. Bokwa Pilot Pampanga ya wo yenu anum binum wo ho no mo a waro free a Pilot shia dan Ebinum wa bontene said be I betumi ene brother Benedict Galas edin sa woso. Magandang gabi po kuya at magandang gabi sa ating mga nanonood po na yamamu na brother Daniel sa MCGI Cares. Kasi po ang ating mga kapatid kuya dito po sa Apalit chapter na wana wo tie dwumadie no so yakyi awon wana wo kan ye ho ne ye nuan me free Apalit shia dan ya wa Apalit dwam na one mapo ntem na puka krebi pe na tade wa hasi sa Kapampangan at 19 years na po niya itong ginagawa para makapaghanap buhay at maitaguyod ng kanyang pamilya. Meron po siyang 5 anak kuya pero 3 po na obi oton aye at 2 po sa kanyang anak ay kasama niya sa bahay. Kasama po yung amo mister. Pero oton ya tere isang anak na bunso ay wala pong trabaho sa ngayon. Yung isa na ne kuno so kan no so tinanong po natin kung paano po ang sistema ng kanyang pagtitinda. na won mo ba ko at the mount ame ordinary tricycle tunton amone enamo ayaho magtitinda po uli siya ng alas 2 hanggang alas 6 lang po. Tinanong ko po kaya alas 6 lang po kuya paton ade ahom na che na fe mas matagal dahil wala na pong taong bibili ay napipilitan na po siyang magligpit at umuwi. awia no wagye na home na yumre wa kofi na sai po ade sa esa ne so obi ameto ade ntino apeso wo kofi nyano no woton okofiri na afei baba beton ano sikapudu obi mu so wanto ande won mu nya aduane ni Taga diyan po ba kayo talaga sa Apalit? mo ajo brother Daniel Ufra Apalit alright kabeleta. Opo. Yung asawa ko po taga dito po talaga. Kaya kapag asawa ko mo po kete. Na ahay na mi kunu free. Na mpasa hay na free. Kahit po Maynila po. Maynila. O sige po. Ni free Manila. Kinikita nyo sa araw-araw, Aling Carmelita, magkano po ang inyong na... Ntidabi ya no mfaswahe na ya winya. Otomade ya mfaswose na ya winya. Minsan po pang ano lang po, pambili
Atoda sika betumi de ato aduane nkwa na mede kɔ fie. Atoda kɔ na sika ni sa. Yan lang po ba ang tinitinda ninyo palagi? Yung isda na yan, tinapa, tsaka buro. Palaging yan po ang tinda ninyo? Ayɛnam a yɛatoto anasɛ nam a yɛahɔ na woto. Ɛnɛ mo ane. Consignment, ano? Da biara. Sige po, ay tayo naman ay nandyan lang ano, sa Apalit at alam nyo naman siguro po yung ating convention center dyan at pati yung atin pong Nisana sa wa Apalit na wunim yɛhyia dan nti. diagnostic center. Libre naman po yan ano, kung sakaling meron po kayong maitutulong. Pero sa gabing ito po, Aling Wunim Carmelita, yɛ na yɛresabea. ay meron kaming kaunti pong dala dyan na pagkain para sa inyo. Na ɛna anwummere isane sɛ Kasama sa bahay. Apat po. yɛtotɔ nnuane. Yɛde nnuane bi brɛ na nipa dodoɔ sɛ na ka ho. Ayan, pabigyan na lang po namin kayo no, para pag uwi nyo may pagkain na kayo at kakain na lang. Pakipadala mo na lang Brother Benedict ano. Ɛma wɔ aduane sɛ de bɛyɛ wokɔ fie bɛnyɛ aduane adie. Pakidala natin ang food pack natin. Meron po kaming konting face mask dyan. Magamit nyo ding pangdagdag araw-araw para hindi na po kayo bibili. At may alcohol din po tayo dyan. Ano? Na ɛwɔ face mask nso ma mo a mobɛtumi ahyɛ na wankɔ nkɔtɔ bi. Kopya. Sana basahin po ninyo. Grocery items. No? Na tayo po ay kumilala sa kapangyarihan ng Panginoon at lagi tayong humingi Ba mo twerɛ kronkron bi yɛ ne da so sɛ mobɛkan. Yan para sa Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛtumi de Awurade tumi ayɛ adwuma ne yɛasene ne mu mmoa. Nti wode ya yɛde ma wo. Bɛtumi akɔkan Bible no na para sa inyo. Saan po ba kayo nakatira? Malapit lang po ba dyan sa palengke kayo, Aling Carmelita? Paligid po. ɛhe na wote bɛn dwam hɔ. Sa may kolgante lang pala yun. Sige po. Sige po. Kung sakali, matulungan na din Mefre Colgante. uwi po ninyo na malapit lang naman pala kayo dyan sa may palengke, sa kolgante lang kayo. Sige po. At sakong bigas para sa inyo din po yan at mga grocery items pasalubong nyo sa inyong mga anak. At meron po kami kaunting alaala sa inyo. Kahit paano, pangpuhunan, mapaikot po ninyo. Meron tayo pong 5,000 piso Na para yene. Akyiri ka kakɔtɔn wadeɛ na sɛ wodwatiri. umpisa rin kayo ng iba pang maititinda, mapuhupuhunan, mapaikot po natin. Okay po ba yun, Aling Carmelita? Ay, maraming salamat po, kuya. Malaking tulong po yun. Ewa 5,000 pesos per ayri. Pandemic po sa buhay ko. Maraming salamat po. Salamat po, salamat. Maraming salamat po, kuya. Salamat po sa Salamat Diyos. sa Ano? Diyos po. Opo, alam Kaya niyo naman. buwa kasiya mo. Abra yadi koso. Sedang ka Onyankopɔn. Lalo na sa paligid natin, dyan sa Apalit, Pampanga. No? At Na iwatoa so aboya yonko nipa. Mpo wana awa Apalit nyina. Na sɛ yɛbɛtumi asom mo. Mobɛtumi aba. Alam niyo naman po siguro Onyankopɔn na mo wale na ho mobu. Na sɛ ipo won kan yɛ ho wɔ gyidie no mu kra no a. Apalit hɔ no mu de yɛnyi oniku a yɛpɛ sɛ yɛboa no. Ɛma dodoɔ sɛn na wɔwɔ. Mmɔfra no yɛ num. Ɔmokɔ sukuu anaa. Yung bunso ko po, naghahanap po ng trabaho. Emu biya nkɔ sukuu bio. Baako pɛ adwuma. Para meron kayo pong Si sɛ de bɛyɛ bɛtumi ahwɛ yɛn dwumadie no bi no. Bɛma wɔ ahomatorofoɔ. Ɛyɛ wo dea. Asedang ka Nyankopɔn. Pinagsisikapan sa isang maliit na paraan makarating sa inyo ang kabutihan ng Panginoon. Salamat po, Aling Carmelita. Pagpalain kayo ng Diyos at nandyan lang kayo dyan sa atin. Kaya po, kung paano man kami makakatulong. Yɛyɛ ama Onyankopɔn adom
atumi aso nnipa dodoɔ so. Te yɛnhyia dan no bɛmmɔ bɛtumi akɔ akɔsɛ yɛabrɛ nyinaa. Yɛda wo Onyankopɔn ase. Akwanya pa yɛn nsa ka owura yɛ kame later. Salamat sa Diyos at pagpalain kayo ng Panginoon. Yes, Brother Benedict. Asadan ka wo Onyankopɔn, Awurade Nyankopɔn hyira mo. Ayan, salamat po sa Diyos, Kuya. At saktong-sakto, yung pagpunta niya po sakali po sa ating diagnostic. Asadan ka wo Onyankopɔn, Brother Daniel. Dinaramdam din. So sa tulong po ng Diyos, sa pagtutulong-tulong po ng ating mga kapatid sa MCGI, paano maalalayan din sila Nanay Carmelita para po sa kanyang asawa din na may mga maintenance. Mabɛtumi akɔ yɛn ayaresabea sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aboa wɔn. Asadan ka wo Onyankopɔn. Wɔn a wɔka yɛn ho ne yɛn nuanom a wɔfiri MCGI Apalit Pampanga hyiadan mu. Ne anuanom nso afiri wiase afa na nyinaa yɛbɛtoa so ayɛ papa. Na ɛmfa wɔn asɔre nnipa no kɔ. Ɛfisɛ MCGI Dwene nnipa na MCGI ɛhyerɛn. Salamat sa Diyos at ganun din sa lahat ng kapatid na nandiyan dyan. Yada mo ase asadan ka wo Onyankopɔn. Nasa atin pong virtual audience. Salamat po sa inyong patuloy na participation at mananatiling na yɛn nuanom a ɛwɔ ahoma no so nyinaa no yɛkyea mo. Yɛda mo ase sɛ daa ne da nyina moto wasɔ dɛ mo hyɛ dwumadie no mu bi. Animuonyam na yɛyɛ nka wo Onyankopɔn. Na yɛtɔ nsa afrɛ mo September bosome da ɛtɔ so Dwoɔda. Ayimere no nso Philippi ama no emere. Wobɛtumi ahwɛ MCGI Dwene nnipa ho dwumadie. Kung meron kayong problema sa kalusugan at inyo pong ibig na kumonsulta sa mga doktor, libre lamang po naman yan. Ano? At sa pamamagitan po ng ating mga kapatid na mga doctors ay mabigyan kayo ng tugon kung ano man po ang inyong mga idinudulog na suliranin sa inyong mga kalusugan. On that note, minsan pa tayo nagpapasalamat sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataong ipinagkaloob sa atin sa oras na ito. At sa lahat ng ating mga kapatid, so amaya na kanya pa etisi. Na yan yung free miya hudu wiyas. Na yatimi ato waso Onyankopɔn mu wane na ho yɛn kan yatimi ahwere. Mama yɛn to waso nyatene ne ade a yɛgidie wɔ Onyankopɔn wasafo ne mu. Na yɛbɛto nwum yi na de katwo nwum yi si a pinipili natin. Babampai na nwum yi akyerɛ yɛn sɛ mama yɛn lu yɛn ho da. Sɛ yɛyɛ setie ma Onyankopɔn a ɛnu ho animu. Nwum no tie da so no sɛ me yɛ nhyira. Yɛn ni. Alam mo, Joaquin, halos Akin unim niya, unim butibi. nung namatay ang tatay ko. Hindi ko alam ang gagawin. Papa wuyi, na men no wuyi na mfie yepe. Na me hunu di amenyam po. Pariwara ako. Na mesme ya janka. Gumawa ng hindi magaganda, yung mga masasama. May na mabone bebre no mundu bone. May na mabone pi. Nakapakinig ako sa salita ng Diyos. At ito ang naging gabay ko. Dahil so, minya kwa tiye Nyankopɔn asɛm. Ano ne makwan kyerɛ wɔ ade biara meyɛ. Menim sɛ wo nso nya atenkan bi. Nawalan din ako ng tatay katulad mo. Hindi mo alam kung saan magsisimula. Benso me papa awi. Sɛ ne o papa awu. Atɔ da abrabɔ no hu baabi a wɔmfa nhyɛ aseɛ. Na wɔmfiri nhyɛ aseɛ wo hu nea wɔnyɛ mpo. Danso nea mefaa mu no, nea meyɛɛyɛ no, ɛni kwan sɛ wo nso woyɛ bie. Ɛni kwan sɛ wɔyɛ tie Nyankopɔn asɛm. Na nyɛ gyidie wɔ no. Kay palad ko
sa buhay ay nakilala ka. I have no regrets. May hirap man ay di alintana. Nalalaman ko na makikita ka, laong pangarap matutupad at liligaya. Di nagsisisi ng talikuran, ginhawang alok, kapaligiran, mapanghikayat na walang taros. Ngayon'y alam kong di nagkamali ang pasyang taos na ibigin ka ng buong puso, wagas at lubos. Dadalhin ko sa walang hanggan alaalang pinagdaanan, bawat bighati na nalampasan. Alay sa'yo, pagtatagumpay. Di nagsisisi ng talikuran, ginhawang alok, kapaligiran, mapanghikayat na walang taros. Ngayon'y alam kong di nagkamali ang pasyang taos na ibigin ka ng buong puso, wagas at lubos. Dadalhin ko sa walang hanggan alaalang pinagdaanan, bawat bighati na nalampasan. Alay sa'yo, dadalhin ko sa walang hanggan alaalang pinagdaanan, bawat bighati na nalampasan. Alay sa'yo, pagtatagumpay. Sa atin pong pansamantalang pagtatapos, muli kaming nag-aanyaya sa inyong lahat sa isang pananalangin upang tayo po'y makapagpasalamat sa Diyos. Sama-sama po tayong manalangin. Ama naming nasa mga langit, Mamaya mampay. Yene jawo wasuro. Biyo. Away na rari Yesu Kristo dinmo. Ejaya dawasi. Wa Kenya pa. Ode yamahin. Sadi yabeya. Yɛbɛtumi asese yɛn ho ahwɛ wɔ
wansam su yɛhunu a yɛnyam yɛde wo ka sɛ yɛtumi yɛ adwuma a na yɛwɔ adom ntira Awurade yɛsrɛ wo sɛ mpa aba mmerɛ yɛn ho aberɛ biara yɛbɛto sin yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho kɔpem sɛ yɛbɛtumi aduru nea ɛwɔ sɛ yɛduru ho na yɛyɛ setie ma wopɛ kronkron ka wɔn a wɔdi hia wɔn a wɔabubu agu mpam wɔn a wɔatɔ baha wɔn a wɔn aba mu abuo ɔhaw ne amanneɛ a ɛda yɛn so wɔ asetena mu nti yɛsrɛ wo sɛ adeɛ biara a yɛyɛ ne nam w'akwan so yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho kɔpem sɛ yɛbɛwie yɛn adwuma ma nnipa a wɔyɛ adɔyɛ ne nnwuma pa ka wɔn ho wɔn a wɔboa wɔn yɔnko nnipa Ijade nyinaa hyɛ wo nsa agya yɛda wo ase bebree wɔ yɛn agye nkwa Kristo Yesu din mu Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos sa mga nasa mga langit, ang biyaya na mamaya yina insan kan dan kwado ne inshura free na jawoso adum kwa je na yarse free na Awurade Yesu Kristo ne nyina akoma mu hene sesi ne da ne da nyina amen